Mark 1:15. And check. Na Kristo Yesu obasa chi no bia wie yare aba. Será que só fa Kristo se o canal de compensação ka. O media manyina wie me twewu. Mo na mo hia se awie ne ya ben. Mo so brade ye. Utwe wo nso atwo se etwase onipa wu na ne wo ne tiate mu o. Ah sa. Ama fodi mo asam sa. Eni ko kala jimi sa odi wi. Nana. No kala nan ko made no mo gbande. O ma se mo brade mo wi o. Yo. Because oh sorry, I also after sorry no beko. Chinani on beko. Eti feel like one. Nyaminti. Mimi ya beko aswati. Muni sete ma so nam sa de enye o sa wuti mi. Wuti mi. Meti mi te. Yo.